so nana Agyenim Boateng Moaman na se Amoamanhene ono ena eho ena oba panyini wonu mukrum pe eho ena wohini fira wa be ya wono so ba be chiache Arifo se mo hwe wahine oti apaka mu so aye nana Agyenim Boateng Moaman na se Amoamanhene ono ena eho ena oba panyini wonu mukrum pe eho ena wohini fira wa be ya wono so ba be chiache
adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Kanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tonte ye no sa na ye fa NYANSAPO aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya